Okay FM 101.7. Okay, 101.7 so nie. Honorable Raymond Nana Dante na wɔyɛ DCE ɛwɔ Birim North. Honorable, Memoakye. Mede so, me nua no te sɛn? Bɔkɔɔ na aso ɛ. Ɔbɔ adeɛ da Roma ɔde yɛn nkwa kyerɛ yɛn ho yɛ. Ami ami na me MP nso so, yɛwura John Sefrimpɔn ne ho te sɛi? Ɔgyina ne nan so paa sɛ aboa papo, ne ho ɔden sɛ yi no ne ho yɛ. Ɔyɛ champion MP. That is correct. Otu abɛyie no. Ayi ayi, otu abɛyie. Mekae sɛ yɛne Nana Gye Sika pa, Awurade mfa ne kra nsie, ɛkɔ kɔte aboa ahwɛ ayɛ mmɔbɔ ɛhɔ nom kɔ ɛkɔ commission kanea no. Ɔmo sɛ ɛneɛ abayifo wɔ kurom ha nyinaa ntumi ntu bio kanea ba hanom, enti na ayɛ sɛ no nso ayɛ ne din otu abɛyie, kyerɛ sɛ ɔde nkanea ba hɔ. Yɛde Nyame ase, wɔbɔ adwuma na Wɔbɔ adwuma. Maba wo nkyɛn a, ɛyi yɛse ɔmpɛsua no so hɔ, Chinesefoɔ bi a nnipa bi de wɔn baa hɔ, wɔn si nnipa no wɔn de no baa hɔ koraa, yɛfrɛ no Joe Jack, sorry, Jack Amoafo, ɛna ɔde wɔn baa hɔ na nnura no wɔn yɛ adwuma naa na blasting no ablast ama adehyeɛ baako a wɔn mpɔtam wɔ, yɛsɛ ofi akoa ase, wɔn nso afa mu ahwere ne nkwa. Eti yɛne obi yɛne ne di nkɔmɔ no, ɔse ɛna wɔbɔ ɔsoboɔ sɛ adeɛ no wo na ahyɛ kyiri na nansa kura akyi nkurɔfoɔ bi kɔ kɔfoɔ dua a na mo adi anim Kwasi ada kɔ akɔma no bei amoma nkama sɛm a ɛya ɛna wonwuma pɛnsi nti nkurɔfoɔ pɛ sɛ ebi a wotoa w'adwuma soɔ na wei kɔba saa ne kyɛ sɛ kɔtwe nneɛma akyekye ne yɛsɛ wei deɛ yɛmfrɛ wo na wada wo ma nkyerɛmu bi wɔ hɔ a yɛate. Yo, meda ase. Mekyia Okay atiefoɔ nyinaa. Manya kwanya ne mekyia Nana Addo Dankwa Akufo Addo, Ghana mampanin, wɔne n'abadi akyiri ne n'apamfoɔ nyinaa. Mekyia obi biara, paatifoɔ. Me a me nua John Osei Frimpong, Otu Abayie, MP, mekyia wo. Na makyia paatifoɔ. Me maame Akua Asantewaa Kotoku Ahemaa, Nana wo nkwa so, mekyia wo. Me nua, asɛmpa yɛ tia. Sɛ wonim a, me m'adwuma a meyɛ no, mentumi mma bail. Nti sɛ obi ka sɛ yɛakye obi na mema kɔ bail na ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ ɛnɛ before sɛ wobɛbail obi no, yɛyɛ nkrataa ne ade nyinaa, nipa a obɛɛ no edin wɔ hɔnom nom ne ade. Nti sɛ wɔka sɛ yɛakye obi akɔ Koforidua na me makɔ akɔ bail na ɛhɔ deɛ, mɛtumi aka asi so dua pi sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Mobɛpɛ mu nokorɛ nti no, mobɛtumi afrɛ Koforidua crime office hɔnom nom ne adeɛ anaa abɛma nsɛnkyerɛwfoɔ akɔ akɔyɛ nhwɛmu ahwɛ sɛ me na menka nokorɛ anaasɛ yɛn nua no asɛm no a ɔreyɛ no nso na ɛnka nokorɛ a kɔɔ sɛdeɛ yɛn nyinaa anim no bee wontumi nkɔ nkɔka sɛ sɛ nipa no ma me ama bee no agye ne kɔɔ bere kɔ a nkrataasɛm ne ade biara nyɛ deɛ bɛn ɛma mu ya. Nti ɛhɔ deɛ na deɛ ɔhɔ no ɛnyɛ nokorɛ mmɛ wo biara. Ebio, atoyerɛnkyɛm nkyɛm asi nnura ɛwɔ me district yi mu. Yes, ɛyɛ nokorɛ sɛ obi ewu ɛwɔ mining site, small scale mining ɛwɔ Amenam sɛdeɛ wɔka no ba ase sɛ Chinese foɔ na ɛbɛ deɛ menim no ɛnyɛ Chinese foɔ. Menim sɛ small scale mining ɛwɔ hɔnom na wɔn kɔɔ vetting fa process mu nom ne ade nyinaa, wɔn wɔ licenses to mine ɛwɔ Amenam. Ɛno a mewɔ hɔ ɛna nkra baa sɛ obi atɔ ɛwɔ mines ne hɔnom. Quickly na mefrɛ polisifoɔ sɛ deɛ aba ni. Manfa nsi hɔ a, mefrɛ Ɔdan divisional commander, kyerɛ sɛ yɛwɔ ha no, yɛhyɛ Ɔdan division ase. Amena mu ɛka yɛ district no ho a yɛwɔ Ɔdan division ase. Na mefrɛ Ɔdan divisional commander ɛbɔ n'amanneɛ sɛ deɛ asie ni. Mebɔ me BNI officer nso amanneɛ sɛ nkra a manya ni, nti mpamkyɛ ɔmo ntu anamo na menkɔ. Me nua, ɔmo ɛkɔe a ɛnɛ no meretwɛn sɛ adeɛ kye a na meretwɛn sɛ ɔmo bɛba abɛbrief me na mahu deɛ ɛsiiɛ no ba. Deɛ ɔmo ka kyerɛ me nso, ɔmo akɔ akɔyi emu no ɛde n'aba, which is a confirm sɛ ampa obi ewu wɔ mine, small scale mining site ɛwɔ Amenam sɛdeɛ ɔka no. Ɛno koraa Amenam na ɛhɔ no wɔntwi wɔntwi ne nsɛm bebree ɛwɔ hɔ. Nti edu baabi a na adwuma yɛ politics nti no na yɛpɛ sɛ yɛfa kwan biara so ɛde me ewura mu. Nti nansɛn metwerɛ letter DISEC hyiae ehu sɛ possible biribi abɛtumi asi wɔ Amenam hɔnom. Nti ɛtwerɛ letter ɛde kɔ ɛyi Minerals Commission, ɛde kɔ sɛ saa companies mmiɛnsa bi a they are trying to mama ɔmo mining lease deɛ, but they are trying to acquire the digging permit. ɔmo working from EPA no, mo hold on ansa na yɛanhwɛ yi a, atoyerɛnkyɛm bɛtumi asi hɔ nom ma biribi aba. Oh, na yɛ sɛ watu anammɔn koraa dada. Metu anammɔn krataa no Minerals Commission as I'm speaking, about 3 weeks or a month ago. Na wɔn ni digging permit na wɔn ahyɛ aseɛ dig? Deɛ ɔreyɛ adwuma no, mining concession na ɔreyɛ adwuma no a menim no deɛ, ɔwɔ digging permit, ɔwɔ EPA, ɔwɔ saa documents ne nyinaa. Ba ebi ɔne bi bɔ hye a, ɛhɔ no pinkyɛ pinkyɛ ne nsɛm bebree aba. Nti metu anammɔn de letter kɔ just 3 days, ɛna EPA foɔ frɛ me sɛ ɔmo letter bi from Minerals Commission about three companies bi a ɛwɔ Amena mu, na mo ka kyerɛ sɛ ae, nneɛma a ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ ne adwuma a ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ no, sɛ ɔmo ame anto ɛbo ase ne yɛ nwura mu anhwɛ mu yie a, atoyerɛnkyɛm bɛtumi asi. Nti me nua, yes, atoyerɛnkyɛm asi nnura, yɛahwere ɔkra baako a ɛnsɛ sɛ ɛba ne saa. Polisifoɔ akɔ a ɔhɔnom a ɔmo tu wɔn anam onim sɛ pasee no a, sɛbi, ɛnyɛ mímí na mɛkɔ asɛ ayi district chief executive, head of DISEC, apolisifoɔ, BNI foɔ nom ne ade na nom di nsa wɔ soɔ. Sɛdeɛ mede kan ka ma man si hɔ a, ma reach up to divisional commander wɔ saa, me nua Adeka, wofrɛ no sisi a na ɔbɛbɔ amanneɛ. Ɛma ɛdu Koforidua koraa ma Koforiduafoɔ nso yɛ awɔ. Nti ɛno na Koforiduafoɔ frɛ Abirem Police sɛ ɔmmere fam na ɔmo se ɔmo ɛkɔ site hɔ, ɔmo nya mmaa, nti ɔmo ntwɛn na ɔmo ba. Nti deɛ obi ka sɛ me mehyɛ aseɛ no deɛ, me nua, ɛnyɛ nokorɛ, but ɛban bɔ ɛne yɛbɔ ne yɛhu sɛ nipa no a ɔreyɛ adwuma no, asase no papers wɔ ho, ɔkɔ vetting wɔ interministerial committee, owie no wayɛ ne digging perm, yɛka nsɛn Environmental Protection Agency, EPA, wakɔ hɔ akɔgye ne permit, owie wakɔ Minerals Commission akɔ akɔgye digging permit. Baabi a metumi aka ɛma akɔ akɔsie no, because yɛnim sɛ company no ɛwɔ documents a ene no, they can provide all the documents a ɛnura no. Ne polisifoɔ kan ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn make sure sɛ mining company no asɛm n'akyi no, wɔn bɛgye wɔn documents nyinaa. Ɛyɛ no kwan saa mining companies, mining company asɛm si wɔ mu yi, ɛɛ ɛɛ according to ɛɛ kɔhɛ bɛka ni ɛne ndi nkɔmɔ, wɔsɛ wɔni ne permit awu, ebi saa wɔ hɔ. Mintimi nka no bebree sɛ ewu anaasɛ enwu yɛ. Wɔn sɛ permit no, Minerals Commission foɔ ɛde ma wɔn a wɔn yɛ adwuma. Minerals Commission, EPA foɔ ɛba hɔ. Minim sɛ baabi a wɔn yɛ adwuma biara, mining company yɛ adwuma biara no, EPA foɔ de permit no ma sɛ ɛyɛ adwuma na wɔn ɛba hɔ nom, and sɛ ewu a, EPA, they are not going to allow you to work. So ohun nti ɛnɛ na atoyerɛnkyɛm asi a yɛ aba sei na yɛgye wɔn nkrataa da hɔ na yɛbɛtumi aka. Minim nipa a wɔne ne kasaeɛ no sɛ ɔwɔ document no information ayi anaa biribi a ɛte saa. Ɛno deɛ, mintumi nka ne bebree because saa nipa minim no, biribi nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ ne din. That is fine, but me nua, asɛm yɛ a ya birikyie na abɔ yɛn ɛwɔ hanom, kyerɛ sɛ information a me me kyeeɛ no ne deɛ wɔkan no ɛyɛ different na ɛsi edi boko in. Ɛno a mebusa ɔm sɛ mebusa Jack no sɛ Jack no, na nipa no ɔso ofi Takwa ba wabɛtena nnɔyɛ mu ɛna ɛyɛ deɛ bɛn ɛyɛ adwuma sese nso deɛ, ɔno nso kan sɛ ofi akua ase. Nti ɛnokorɛ paa no wɔ mu no sɛ deɛ mining company ne kasa mu sɛ ofi Takwa, wɔ deɛ ɔno nso kasa sɛ ofi akua ase no, mintumi nhu nokorɛ wɔ mu kɔpem sɛ polisifoɔ no ɛna ebetumi abrief mi. Na sɛ polisifoɔ no brief mi deɛ a, mɛka mɛnya biribi agyina so sɛ polisi ayɛ n'adwuma akɔ akɔduru sei sei na akɔ akɔ ɛyɛ deɛ bɛn ɛwɔ mu. Nti na deɛ ɛwɔ hɔnom no. O, wɔyɛ. Ɛna asase no nso yɛ asɛne hen dea. Nana asɛne hen a ɔwɔ ɛyi ɛ ɔdan asɛne na ɔmo kura ɛne amena mu, nti no ɔmo caretaker, which is odi kuro, nti asɛne akonnwa no, ɔmo asase ne amena mu, nti ɔhen a ɔwɔ asɛne no concession no a ɔmo yɛ so adwuma a ato yɛ nkyɛn asi. Oh, wei deɛ kafra wɔyɛ. Yɛnim sɛ wo wura Nana Addo Dankwa Akufo Addo mampanin, wɔno na de wokɔtena hɔ na ɛnkyɛ na reappointment nso so ɛbɛba. Na sɛ wobu akonta kakra bi a, agya wo wura Nana Dankwa Akufo Addo ɔkaa sɛ kɔsom man ɛwɔ ne din mu ɛwɔ ne kɔyɛ DC wɔ Birim North yi, agya, sɛ woka biribi kakra bi a watumi ayɛ a, deɛ na ade wo nsa bɛsi so pɔtee? Me nua, meda ase sɛ wamama saa akwanya yi. Edwuma deɛ, Nka ɛyɛɛ yie na nka me ebi a wowɔ ha na yɛredi nkɔmmɔ bɛma wo nkurɔfoɔ aba koraa menya time makyerɛkyerɛ mu from A to Z. Yɛ Nyame adom me ne me nua John Osei Frimpong yɛayɛ adwuma. Manyɛ biribiara nka koraa about 2 years ago, former Minister of Local Government, maame yɛ maame Hajia Alima, wɔyɛɛ press briefing no, in terms of IGF, yɛne ɛtɔɔ so two in the whole Ghana. Ah, mepakyɛw, ɛyɛ in terms of internally IG, IG, revenue mobilization, yes, IGF. Mo na moto wo na wotɔɔ so second, the whole Ghana? Second, yes, in district, yes. Ɛnɛ mi ne New Juaben ɛ compete. I think sɛ beat New Juaben kɔ Koforidua. Yes. The whole Ghana? The whole Ghana. Ba mi nua, yɛ ne edu baabi amanfoɔ sɔle politics nti no yɛn mpɛ no korɛ na nsɛ kurom kɔtena afidie bi so ɛɛka nsɛm sɛ mankɔ school, ɛɛ technical school. But the question ne sɛ certificate ni yɛde yɛ adwuma, ɛyɛ fie nyansa. Efie nyansa. Me nua Kwame, sɛ ɔkɔ nkurɔfoɔ man so baabi a nante akɔ akɔdu no a, woduru hɔ ne agye wo certificate no a, certificate no yɛ form identification. Yɛgye to hɔ wie, wokɔdu America ne aburokyire no ne adeɛ a, yɛgye wo certificate no to hɔ wie ne yɛde akɔ kɔkɔ yɛ adwuma. Yɛ adwuma no mi yɛnhwɛ sɛ wobɛtumi ayɛ. Yɛm yɛnhwɛ. Yɛmfa wo, yɛmfa wo because of your certificate, ability to perform. Na wobɛgyina certificate ba mu kɔtena one of the radio stations wɔ ayi Nkɔkɔɔ Kwawu FM sɛ sɛbi nsɛm a mo kae koraa na excuse me sɛ bi a sɛbi o, Nana Addo no kɔ appoint me no, onim nyansa sɛ wɔn nim deɛ nti yɛ sɛ Nana Addo appoint me, obi a mankɔ school, just technical school. Afei koraa deɛ wɔn sɛ mi sɛ aburokyire na mi yɛ security, yes. Ayi na wɔn no wɔn nim aburokyire security no wɔn. Menim, but the question ne sɛ ɛnɛ mi deɛ mi sa yɛ yɛ nom deɛ yamɛte DC Kwame Kwakye, but yɛka DC a wabɔ mo homɔden ne ndi da so da hɔ a Kwakye owie Legon. Ah, but ɔno no na wɔne rural people no ɛna ɛbɔ wɔn na ɔka kyerɛ sɛ Ɔsagyefo Dr Kwame Nkrumah has asked me to come and open water ne nye nsuo na ɛba no. Yes, me sɛ me nso no, Kwame yi, sɛdeɛ wɔka no, me ne rural people na ɛte ha na ɛyɛ adwuma. Aha wɔn mo borɔfo bɛɛ no, borɔfo bɛɛ no wɔn hia. Wɔn hia borɔfo ba, ɛno ne yɛ problem wɔ ɔman mu sɛ yɛato yɛ kasa twene. Wɔnkɔdu Germany parliament ma wɔnkɔka borɔfo wɔ hɔ. Wɔnka no. Wɔnkɔdu China, Chinese ni maame ma typical example, me ne me sister ne yɛ ba Ghana ha from yɛka ne sɛ US, yɛfie yɛ ma yɛtete wɔn ɔka Twi. Me ma ɛwɔ US, wɔn ka Twi. Me sister ba odu security checkpoint na wafa toy nneɛma bi a yɛde ɛbɛn ahyɛ mu a ɛyɛ security breach. Wɔn bag ne akwadaa ne dea, wɔn ne akwadaa ne kɔ na me sister se Kwasi obusu asɛm bi a memfi wɔn ɔka ne Twi sɛ nka akwadaa ne nti Twi a nka ɔyɛ problem wɔ hɔ so ohun ba yɛ ha deɛ borɔfo nti ɛsɛ mi nko yɛka ne sɛ mi nim adeɛ ba, mi nim adeɛ no, IGF, the whole Eastern Region, mi na mi lead. Ɛyi maame ma wadeɛ baako, Ɔsagyefo Dr Kwame Nkrumah, wɔne a wɔne wɔn bu man ɛma man ɛhyɛ aseɛ yɛ berɛ after independence ni yɛyɛ yie no, dodoɔ no ara ni hɔ a ne wɔn nim nwoma o kurɔba bi sɛ wɔn akɔ sukuu bɛyi. Ba wonim deɛ na wɔn nim, wonim deɛ na wɔn wɔ na wɔn wɔ fie nyansa. Efie nyansa. Woyɛ lawyer, woyɛ den na anim fie nyansa, wonni asɛm ni bi mu da. Saa na teɛ. Wa wo nua, ɛwo nua lawyer Kwame Gyan, alɔyafoɔ a wakyerɛ wɔn adeɛ wɔ man yi mu, ɛnyɛ asɛm ketewa bɛɛ hu na abɛka so sukuu dɛm kuro nsi hɔ da. Yes, saa na teɛ, but ne no yɛayɛ biribiara certificate ɛna wokɔpɛ adwuma oyɛ so fɔ certificate bra, wonni nipa no wɔ ahoɔden wɔ nimdeɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma no. Nti ɛna berɛmfoɔ sɛ mankɔ school nti no, wɔn nim deɛ nti a Nana Addo koraa appoint me sɛ memmra mɛyɛ adwuma. Baa me baayɛ no, me baa me me baa me maayɛ no, me nua, na ɛyɛ district ha nom yɛ IGF eyi a yɛn cross 1.4 million da, ba ɛnɛ yi we are having almost 7 million a year. Yes, nti o bisa mi sɛ yɛbɛn no ma yɛ anaasɛ Nana Addo nyɛ a, mɛtumi akyerɛ o. IGF o bra region bɛbusa the whole Ghana, district bi ni hɔnom na ne project a wɔyɛ no, IGF yɛn IGF is about 98% yɛde yɛ project. Oh, ne kyɛ sɛ mo hɔ no sika a mo a mo gyegyeɛ ɛwɔ mpɔtam hɔ na mo de mbɔ mo ho bra. Yes, ɛna kuro biara nso nim yɛkɔ hɔnom na yɛne ɔmanfoɔ no yɛnkyerɛkyerɛ ne ɛhu sɛm sika a mo gye agyeɛ no, wei ne yɛde yɛ, wei ne yɛde yɛ. Yɛnyɛ ntoboaseɛ kyerɛkyerɛ wɔ mu nti wɔn te aseɛ. Ntokua te wɔn tua ɛyɛ 10 cedis, 5 cedis. Maame ma example, me baayɛ ahanom na Newmont company wɔ ha. Supply ayifo bebree wɔ hɔ a wɔn supply Newmont foɔ nneɛma. If wosɛ ɛbom demand notice wɔn se dɔ business operating permit a yɛn yɛnni office wɔ district ha. Enti no yɛntua. Agye sɛ ɛɛ yɛ office wɔ Tarkwa, yɛ office wɔ Tema ɛna yɛde yɛ supply nneɛma. Yɛka ho sɛ wɔn ntua. Na mo se mate. So deɛ me wonni office wɔ ha. Ɛna mbɛsi barrier. Convenience wobɛtumi aka sɛ wontua. Daabi. Ahomakye bi 4:30 na mesɔreeɛ. Na mefa mefrɛ bɛ revenue collector baako na meam kɔgyina hɔ. Me baabi a mɛkɔ woka sɛ yɛnkɔda wiram koraa me galamseyfoɔ makyɛsi wɔm chainsaw-foɔ a makye wɔm wɔ ha no. Enti saa nneɛma wei nyinaa no wohu sɛ meyɛ threat to them because deɛ kɔm pɛ sɛ wɔn pɛ gu wɔn wei no mema wɔn kwan wɔn nyɛ. Ah, accountant bi a bɔn sɛ yɛsɛ accountant no nyɛ no na kyerɛ sɛ wɔn sensɛn sika ma nkurɔfoɔ by heart. Saa na ɛteɛ. Kwame, mesan ɛyi trucks na ɛba no bɛyɛ 10 line. Sɛ Newmontfoɔ gyina me so sɛ wɔn hia me wɔn materials na mesɛ fa me ho. Conveyance yɛ sɛ wɔn tua, mesi bɛyi a. Ah, ɛneɛ sɛ wode wo ntua deɛ a, conveyance no, da bia mɛgye wo. Wo supply du a mɛgye wo. Mɛgye wo. Sɛ no deɛ, me menkaa sɛ bɛtua business operation permit. Yate. Yes. Ba conveyance deɛ, ɛyɛ mmara. Nti, mese da no no, wɔn companies no sɛnee mobile money bɛguu yɛ phone so ansa na yɛma wɔn ezi, wɔn kɔɔyɛ. Wɔn wɔn wieeɛ no, wɔn faa office hɔ ɛbɛgye wɔn demand ɛɛ yɛka no sɛ demand notice. Since then, every year biara no, free station nom deɛ ɛkyerɛ ne ade no, wɔn tua 9,000 a year. Companies no dɔɔso, wei agye sɛ ɔkɔtena Legon ansa na wahunu saa adeɛ wei. Obi hɔ koraa. Sɛ wankɔ sukuu a kam nim deɛ ɔbɛyɛ. Wɔnnim hwee. Wɔnnim hwee. Book no ara na wɔde nenam hɔ ara. Book no ara. Me me baayɛ me se daabi a company like Newmont wote ha etua business operating permit 3.2 billion. Daabi me nte aseɛ kiti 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 ɛna mo se mɛ evaluation wɔn se ne boɔ den na mo kɔfa national land valuation foɔ bae ɛna ebe value wɔn ayi no from 3.2 billion no ɛna Newmont tua every year bi wɔn tua 1.7 million because wow. of valuation a mi yɛ yɛ. Wow. Wei no nso ɛyɛ ɛyɛ ka ne sɛn ɛyɛ Legon dɛm na ebi sua deɛ wei. Daabi. Dabi mi nua. Nti sɛ obusa mi nneɛma a ma yɛ ɛne adeɛ a community mu ɛ district mu a no there is no community a wɔnni project. Mhm. Mhm. School fees a yɛtua ɛnom ne ade me nua nea daagye ma wo nkurɔfoɔ no mmra one day. Mate. Mate. Me ne wɔn bɛtena ase. Sɛ wopɛ sɛ meba hɔ koraa no a mɛba project one one and one a mayɛ ne ade nyinaa bɛyi ne nyinaa akyerɛ wo. Mayɛ wei, yɛ startee sei, source of fund na abɛhu me project a mayɛ a ɛyɛ IGF project. Mm. So, ne nyinaa ka ho bi na amena mu asɛm a asi yi, small scale wɔyɛ no adwuma de mɛ charge. Edu baabi koraa, wɔn twerɛ letter faa no ho sɛ, me me gyegye sika wɔ galamsey site ma Vanguard foɔ, nti wɔn nyɛ na ɛyɛ yi. Oh, oh yes. Yɛabɔ me charge aka nsɛm afa ho bebree. Ah, ne kyɛ sɛ wɔn pɛ sɛ agya nka wo yɛyi hɔ a ne kwan ada mu. Mo enti no ɛkwan bi a wɔbɛfa so a ɛbɛyi me afiri hɔ biara no wɔbɛyɛ me nua. Enti sɛbe sɛbe obi kɔdwo nsɔ koraa no a yɛsi hey this nim ho bi. Hmm. Just just yesterday ma menka sɛm baako nkyerɛ wo deɛ ɛsii nnora. Yɛwɔ shop bi wɔ hanom a yɛde ama contractor bi a wɔyɛ adwuma store. Stores dan wɔ hanom Abremia market. Ebi yɛ ho asɛm bɛbɛ bi efiri akyi na ɛkɔ. Abranteɛ baa contractor na ɔyɛ adwuma no ɛrekɔ akɔyɛ door no ho adwuma. Wakotu door no de kɔ wɛda hɔ akɔ akɔ wɛda. Esi nnura anɔpa. Nnura asɛm na meka yi. Wɔn akɔte no akɔbo no. Hello. Ɔso o honorable mi ti o paa. Wɔn akɔbo wɔn akɔbo contractor na ɔreyɛ adwuma no. Mhm. Ɛna contractor no kɔɔ police station, yɛama no medical form, wɔde akɔ ɛɛ ɛɛ hospital, doctors afele sɛ ampa yabo no. Ɛna wɔn kɔkyee bɔɛ no. Abɛyɛ issue wɔ hanom sɛ me na mama polisifo akɔkye ɛɛ adwadifoɔ. Ei! Yes, ɛho asɛm bɛba ɛnɛ ne kyerɛ yi. I believe sɛ will be your press conference anaa press release because yɛpɛ kwan bi de ma afa so sɛ Nana Addo bɛka sɛ nipa no nyɛ. Ba yɛmma kwan sɛ wɔnkɔmu nkurɔfoɔ na yɛnyaa mo because me reappointment nti. I can't do that. Na yɛsi akɔ de ɛneɛ bɛyɛ kakra bɛba sɛ obi kɔwɔ fufuo koraa ne ne fufuo no hyehyɛ abaaba a ɛyɛ wa. Ɛyɛ mea mo. So ahu nti sɛ yɛgyae saa adeɛ no na yɛayɛ afei wobɛhu na yɛka ne sɛ indiscipline wɔ hɔ koraa na obi de aba bɛbɔ tiri mu. Ɛnsɛ sɛ obi wɔ ano ka because of opposition. Nso deɛ mama te mama te aseɛ sɛ it's not. Ɛna DC no nso no it's not the end of the life if I'm not become a, a DC again. Okay. But mɛkɔ so defend ɔman no edi nokorɛ. Ba ɔman wei mu yɛmpɛ nokorɛ. Nokorɛ. Yɛmpɛ nokorɛ. So ho obi a ɔbɛka nokorɛ biara wo ho ahi. Obi a ɔbɛka nokorɛ biara ɛna ɔma akɔtena burokyire no deɛ yɛmpɛ wɔn sɛ wɔbɛyɛ yi adeɛ a ɛyɛ me nua kwan budu. Ɛyi ɛyi asɛm baako a meka ne sɛ sɛ like America enti wankasa red light bɛsɔ amoa twam ɛbɛba tirim da. Dabi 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 ma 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 example baako me ne madamfo baako kɔɔ Hong Kong Kwame. Ɔnom jot. Ɔsɛ me bu afu nam sɛ akyase so deɛ baabi a ɔnom jot na ɔtoo piece no kyene abɔnten ne ɛte taxi mu. Me nua, hotel a yɛwɔ no yɛbrɛɛ no pay $150. Awobɛyɛ. Jot piece na ɔnom wieɛ na ɔto kyene abɔnten no. Yɛbrɛɛ no $150 yɛkɔɛ no. Singapore yɛnte ntasuo nto abɔnten. Ɛɛ ɛyi US mekɔ baabi ɛɛ Corona del Mar. California. California, yeah. Ɛna yɛkɔɔ beach hɔ no, na mhm. yɛkɔ pake car. Mhm. Nti yɛpake car na na guy no sɛ ɔkɔtua parking fee no. Fee no, yes. Na m sɛ oh, so wɔn sɛ 2 hours ɛyɛ free. Na yɛ bi ɔsi sɛ yɛyɛ fi ne 2 hours no ɛpa ho a, wɔn bɛ ɛma yɛ penalty. Penalty no so yɛntua no wɔ ha. Yɛbɛkɔ mhm. bɛyɛ 100 miles away. Na yɛkɔtua. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ biribi nti mempɛ mu asɛm nti wɔn yɛ di mmara no so pɛpɛpɛpɛpɛpɛ baa ha yɛmpɛ mmara. Dabi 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 ba wa wa abɛtena sɛ ɔde mmara bɛyɛ adwuma bi abɛyɛ wobɛnya problem. That is the problem a yɛwɔ mu ɔman mu no no. Kadi wɔn yɛ wɔn wɔn yɛ ECG boss kwan budu. Oh. Obi a obi a wobɛtena sɛ wode mmara ɛbɛyɛ adwuma biara no wɔ problem. Ɛyi Agyima Budu. Agyima Budu. Awo ni mu. Mene nya na wɔ US ɔyɛ na ɔyɛ national organizer na mi nso yɛ chapter organizer New Jersey. Okay, New Jersey, yeah. Yeah, ne nipa budu paa. So ho, but adeɛ bi a yɛbɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛyɛ ne yie sɛbi yɛnim yɛsi ehu kakra sɛ yɛkɔyɛ ɛɛ bɔ ɛɛ wɔkyeman sɛ yɛkɔyɛ security sɛ yɛkɔpɛpra bɔɔla so kora mpo na yɛsua biribi. Ayi, Kwan Budu deɛ ɛyi ECG MD Kwan Budu ɛɛ sobo a wɔn de bɔ no sɛ adɛn na wakɔsi kantin ama adwumayɛfoɔ. Wei sɛbi mpere aduasa sɛbi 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 sɛ nyɛ ɛɛ ɛɛ yɛka ne sɛn obi personal interest ana obi yɛ fo a wankosi canteen no ama ne nua ho, wankosi ama ne yere, wakosi ama adwumayɛfoɔ. Ɛna wɔn se ɛyi COVID berɛ no nso so no, June mu na na COVID ne taa mu no na ɛsɛ sɛ nka wɔma kwan ma wɔn kɔyɛ disconnection exercise. Ɛno nso yɛwura Agyema Abudu ama kwan sɛ COVID wɔ hɔ nti ne sɛ yɛkɔtwitwa nkurɔfoɔ light bɛno nso yɛ kwaadu ebio. Na Kwame, Kwame, adeɛ wei, adeɛ a yɛayɛ wɔ ɔman mu hanom no a ewiase nyinaa bɔ yɛaba so sɛ COVID baeɛ no, Ghana nkoa ne tumi ɛhwɛɛ ne citizens yie. Wei nyinaa ka ho bi. Ba obi selfish interest, wɔpɛ kwan budu position no. Wɔpɛ position na mete so abere mu hanom asɛ DCE. Nti adeɛ bi a baabi a ɛɛdan. Adeɛ bi a yɛpɛ kwan bi de wafa so aka nsɛm ato wo so ɛna wonyɛ sei. Ba adwuma a Fourth Republic yi efi 1992 ɛbɛpem nnɛ yi adwuma a me ne me nua John Osei Frimpong lead by His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛayɛ no, yɛka ne nyinaa bom. Ɔmampanin Lawrence pere nso, ɔmampanin dada Kufuor, Atta Mills, Awurade mfa no kra nsie, ɛne wɔn aka no a yɛdeɛ 4 years afe na ewuram 5 years ɛkyɛn ne nyinaa, ɛkyɛn saa 24 years ase 20 years no, ɛkyɛn ne nyinaa adwuma a yɛayɛ because me ne me MP mmienu no yɛka akyire bom, yɛnim sɛ party no adwuma ɛne yɛyɛ. M'ani mmere me nua Osei Frimpong adwuma, ɔno nso ani mmere me deɛ. Adwuma bi a mete ha a meyɛ bi a ɔnim, me nso menim deɛ ɔyɛ no. Nkran yɛ plane bom nti yɛde sotiri kɔ a na ɛkɔ so. Kwame, yɛka school fees a yɛyɛ a yɛtua ma nkurɔfoɔ ebi ɛmmɛ kora yɛdua now yɛdua ɛmmɛ over 6,400 something acres amakuafoɔ free. Na adeɛ wei nom ne ade no ɛna yɛ mebusa no ɛyɛ Legon dɛm. Daabi. Ɛnyɛ Legon de ɛkɔsua adeɛ wei, yɛde fie nyansa wode suadeɛ nyinaa kɔsi sɛ sɛbe mpere aduasa sɛbe ɛyi Ghana professor medi yɛ so yɛnya professor. Yɛnya bi. Na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔyɛ professor? Daabi. Okay, asɛm sɛ pɛ. Honorable, mɛda ase anɔpɛ yi sɛ wo so wagye berɛ yɛ ana wo so wakyea Honorable John Osei Frimpong ama me. Ɔbɛte na mesrɛ nso sɛ yɛ ana woto nsa frɛ mi a mɛba ka bɛtumi adi nkɔmmɔ akyɛ akɔ akyiri. Mate, yɛbɛto nsa frɛ wo. Wai. Mate, meda ase bebree. Meso meda ase bebree. Bye bye. Okay, bye bye bye. Honorable Raymond Nana Dante, DCE, Birim North, ɛna yɛne no atwe nkɔmmɔ no K101.7 so ɛnie. Okay FM 101.7.